hey wuni ena me se de nyame aye no no nyame aye bi minima se da me de be ma no efisa ma na nso daye se me metimi agina me na nso se me masi kire yade se me makoma yare bibiara yare e wo me ho na me ye nwotwe papa ye sam yare a kire se ebro madwe ne menti ase so da biara no me de nkrofo ba o bisa me ma me de wo ba ahenkan ye da na atimi nante ya mesimi ko di mafo wugidi mesian abrochirefo nko ni panhwe e na me de wo aba e na wo ama wo ba adwo ada no wo mo nso ba ye no wo mo se wo ho atawo mo enti wo de mafo de wo ye nyame nyankopon na de akyede na akye no mi foto ba kono ene obi anhwe de maye obi anhwe de maye ba kono me ba bere wa se poso obi ehu se de mi sitie enti ene me ba ye no obi ase ahenka na yese first no de na mbe di adanse na meti ho se de mitimi gina me na so piri edi adanse se onyame wa ye bi amane ma enyi na ya na me yetiafo abasubodi de bebrebe first time in history of my Ghana ABNC the AIU Atlantic International University United States of America almost too far from America to Ghana Holiday International Hotel Abebo Dr. Abaso. I present to you Professor Ucheonile Boateng, Honorable Professor Katibori, member medicine healthcare personality in Ghana and Africa. On behalf of the management, president, the registrar, and the department head of Atlantic International University, US, duly honor him with a honorary professorship degree. Wow. Me will be a ye Kumawu TV. Emraso say di Jumedia. Yanyono near friend or ye Iwiase and Okwa Jumedi, a bro. Say them catcher and send on swabble. Pepe. Na ne abakosem. Iwiase people case. Se o yira eyi krom adoma na se waka se wa yira uchi dan de nyina no ya wo ye enso nam ya mane ne ya mamre ne ya bakosam no ya na ye nim ye nkura ya ye ba no nti ehye eye dwumadie se wo se yesa akoyi nchi e ko fatete atempon no ne ehu de esi wo ye nananom musum omamane ne omamamre e ko amoko ye ene ye from do to o maye no so yusumu ade ni nyina ne kafua amehu eye abrabo no mu asetene mu nsem na me dirimi kan so ko eye abuchimem na me kwa me kochia eye me maame Fosti ode ma Joyce mo wo eye abuchimem US maame na me nhira mo sem so mu mfadwumadi eni agro ma bomodi aso so be hia ma eye wo na mo abuchimem no tituru ma Joyce ma ho so yesi wo ye YouTube no so wo Subodi TV ene Yesuba TV ni nyina no mugusu amohwe ne kakra ama mommodi aso mbe hye na mo so de madwen kire enso beba na hye ne nso nse dwumadi emi no so ne edi no waye Ghana mamu ya sei bebia wo bia ne chichiri benche bia no wo so betima afra ba dwumadi so abra wo frɛ esi o 0244 840108 egusu ayebo dwumadi no mber no so ana wo so abem nene me papa nyame che abekan se ofidua mu ya sei ne obekum yakọ abakosemu gude codings too mi kire esikejo kofi kwa be so ne bai ne hwan kra na ye dia ansana na sabi yen frɛ ya asanteman ana asante no na ye ba no ana ye mfra doma mampom hene ene de keka ho no ne edin be ne frɛ ye